nananom enhemfo ene wɔn adehye ne wɔn kuro mufoɔ obiara a yɛ ɔwɔ manson yɛ fa nsasesɛm ho ne nkonwasɛm ho biara no obi a ɔde asɛm no kɔ abɛɛ mu biara no onkoyi mfra bɛɛ mu na wɔmfa mmere no wɔ manhyia ahemfie na nananom bi wɔ hɔ soso a wɔn deɛ na manson na wɔn akonwa so na mmom na nkonwa no na ada mpan ɛno nti otumfoɔ hwɛɛ esi ahene no foforo na sei ɛna ɔbaa yɛ nyinaa dwumadi a wɔdi no wɔ nkonwasɛm ho akosi afe apema ha nkron aduɔkron ne bosom yɛ tɔso nson no emu dadu na nkron bɛɛma kokofu hene foforo bɛɛma ɔko gye asuo ɔfeakwasi a ɔtɔso mmienu obi sae Abedru Sabria, which is a Kufu, Ebedrama. Bema, the American, may come to one will no quite our fast to the big lamb and him had. I feel good for them. You are walking, I will come home, quite our fast to Sabi, in fear bedroom, you know, if any Munara Namoka on a more pencil. But I want the Bedia. You better was what you are. Asase bi a ɛwɔ asantemam ne akonnwa bi a ɛwɔ asantemam bia no ɛwɔ santehene nti wɔntumi ntena hɔ ɛma yɛmfa ade ɛwɔ wɔn na ɛsɛ wɔka ho asɛm ɛmfa nkɔ abɛɛ gugu nananom adehye ne nananom hemfo ni mu ase wɔka ayɛ so ɛyɛ yie ɛyɛ hɔ sɛ deɛ meka kyerɛ mo ne sɛ wobɛgya n'anim aka kyerɛ ne sɛ wonyɛ na ɔyɛakayaka de biaa wote aseɛ na ɛkra mmra no ho na ne bɔtɔ ne yɛ tɛpa nkonwasɛm no so ɛtwae wɔ afe apema ha nkron aduɔkron ne bosom yɛtɔ so du no ɛmu dadu na nwɔtwe so tu fontan ke se kan te ke se na na ma ye ma ni chudu ya me nya na aka bia bi o nya bia me de ma no ifi na ko so me de so sa de de ma me so bɛkwae nkonwasɛm so ɛbɛ awieyɛ ɛwɔ afe apema ha nkron aduɔkron ne bosom yɛtɔ so du no mu adadu no ne nyina bra wa ka kyerɛ me kai ne nyinara aso me nyina bra ko na ma ya o ka ne nyina nya botra so ka bɛka de oni bi fa aso ndo nya botra so sa bɛka de oni bi fa aja me se de be bi na bra se na no de o tu fo bi sa bra no e se de be bi o na bra ho pe Don't na na won be so dia Onya bra tu go bi so ati to na won be so be dia ko na Aso je ni ja to Ase an so aji ni ja to Ni to no ani be dia ko Ni to ase onu ani be dia ko na Aja me Dan tell you to go there no Ase abra wakanta kasia nya hwebia ye kwanfo Bechemhene so foforo a ya ɔno manya no ɔno de ne bɛkyerɛ otumfo sɛkyɛdemase nkonwasɛm no so ɛbɛ awieyɛ ɛkɔɔ dwoodwoo wɔ afe mpemmienu ne bosom yɛtɔ so nwɔtwe no emu adadu no de baako Ọdún kọ ní Supreme Court sí àyíkòfò ní ẹbí àṣà lè jìnnà. Ọ̀ká àwọn oṣù yìí yìí John. Ọ̀sísẹ́ ní Supreme Court ká yẹn lọ àyíkòfò ní ẹbí ẹ̀ ń ti ọmú fáyà díẹ̀ John. Gɔɔso nkonwasɛm so ɛbɛ awieyɛ wɔ afe mpemmienu ne bosom yɛtɔ so du no emu nafuyɛ no sɛdeɛ nanan mo de asantema kyerɛ ha me yɛde bɔɔ ho ban ɛno a ne yɛde sa yɔ onye takoma ho nyɛ sika Ọ̀sẹ̀ mo ní takoma no ho ẹni sika.
abusuafo nkonwasɛm nso ɛbaa wieyɛ dwoodwoo wɔ afempem mmienu ne baako bosom yɛtɔ so nsia no mu ɔde dunu ne nsia agona nkonwasɛm nso ɛbaa wieyɛ wɔ afempem mmienu ne baako bosom yɛtɔ so dunu mu ɔde dunu ne num agora kɔ ne bɛ wi ami asɔre so. Tutu pɔnsi akuna kɔ ɛnɛ ne bɛ wi ami asɔre so. Yɛ do yi deɛ sɛ nana no ma dawuro ma mo aka wi. Nsɛm a mo aka no wɔ ha nana no mo tie afei besi yɛ fɛ ngo afidie so miɛ nkɔhwɛ mo aduasa baako si abusua no wɔn ka ho akoto enya ko. Nana no yɛka asɛm wɔ ha yɛkɔ akɔhwɛ ne video nana no aduasa baako. Sɛ nana bisɛ nyaako busua no wɔn ka ho. Na ayi ɔpanyin kwan mpɔn ɛna n'asefoɔ ɛna yɛ adehyɛ wa. Na ɔpanyin kwan mpɔn na n'asefoɔ yɛ adehyɛ wa nkonnwa no. Akyame asɛm ne ti a wɔn nyinara ne sɛ. Asɛm ne ti a wɔn nyinara ne sɛ. Ebe yɛ aberanteɛ koraa nam nim sɛ kwan mpɔn na yɛ busua panyin wa. Otumfoɔ si wɔn no wɔyɛ aberanteɛ koraa ne wɔn nso ɔpanyin kwan mpɔn ɛna ɔyɛ busua panyin. Abrɛ na me nso da yɛ sɛ mebɛtena abɛnya so. Sisa bɛn no ɔso da yɛ so bɛtena abɛnya so. Agona hene ne ɔba no wɔ fam hɔ yɛ kɔhene fie yi deɛ ɛhwɛ anim yi a. Wɔsi agona hene ne ɔba ɔyɛko ne fie yi a ɛhwɛ anim yi a. Kwan mpɔn yi nam yɛ aberanteɛ hɔ ana no wɔne no ba hɔ. Wɔsi ɔpanyin kwan mpɔn yi a ɔyɛ aberanteɛ ɔno ara ne na agona hene ɔba ne ba hɔ. Ɔba ha so wɔ ne abusua panyin. Wɔsi efia nso so ɔba ha ɔde ba sɛ ɔno ne n'abusua panyin. Ɔsantehene pokuare nim so wɔ ne abusua panyin. Asantehene otumfoɔ pokuare nim sɛ ɔyɛ kwan mpɔn ne abusua panyin. Ɔba yɛ ano ayɛ pɔkyɛpɔkyɛ ɔtumi anim nam ne so wɔ ne agona abusua panyin. Wɔsi ɔba yɛ asɛbi na ɔyɛ pɔkyɛpɔkyɛ ɔtumi ne mu ɔno awɔ nim sɛ ɔno ne agona abusua panyin. Sɛ adɛn na nam wɔbɛka akyerɛ sɛ ne wɔ ne abusua. Na adan na deɛ mo ma kantare. Ɔno ɔsɔ ɔbambɔ akyi sisi de ne si akonnwa so. Wɔn a wɔsɔ bamba sisi ɔde ne ɛtena agona. Nnura yi na sɛ kwan bɔ akyi kɔm de no. Tumfoɔ na ndura yi na sɛbi ɛna bamba akyi ɛkɔm de no. Na ɛfisɛ ɛnum na ɛyɛ maa ne ba saa mo te hɔ mo nua ni kɔm de no mo ante mo ani ahwɛ no ɛna sɛ nkyɛn bɛfa ano kɔ. Na ɛdi sɛ mo ara na mo maa ne ba saa mo te hɔ mo nua ɛkɔm de no mo nhwɛ no ɛna sɛ nkyɛn bɛfa ano. Ɛna afei wɔkɔ dan sɛ deɛ mo mmra mɛka. Ɛna nea ɔkɔ dan sɛ deɛ kyɛnkyɛn wɔn mmra mɛka. Akyea mɛ yɛteɛ ne sɛ kwan mpɔn nim n'abusuafoɔ. Sɛ otumfoɔ seɛ no so bɛni kwan mpɔn wɔn nim n'abusuafoɔ. Wɔka ntankɛseɛ sɛ akoto nyaako wɔn ka ho. Wɔn so wɔka ntankɛseɛ sɛ nyaako wɔn ka ho. Na nante aba na nananom nyinaa ka adwene. Ɛna abɛdu ha na nananom nyinaa ka adwene. Asɛm ne ti a wɔansa akɔ so a na deɛ nananom nyinaa kyerɛ adwene asɛm a bɛtɔ yɛn anim yɛ sɛ agorɔ akonnwa wo nni bio ɛneɛ nɛnnɛ asɛm a ɛsi ha no sɛ kwan mpɔn ɔne n'asefoɔ na agorɔ akonnwa wɔ yɛ. Akoto nyaako wɔmfa ho wɔne n'abusuafoɔ yɛmfa agorɔ akonnwa ho. Nkonwasɛm nso ɛbaa wieyɛ wɔ afempem mmienu ne baako na bosom yɛtɔ so bi baako no mu na fue no Akɔ minim hɔ wo asɛm a bɛba bɛka akyerɛ me deɛ ɛhwɛ so de aka. Wɔn nyinaa bɛyɛ na yɛatena ase mpokura so wɔsom tumpa wɔ akonnwa no ho a bɛtumi koraa abɔ ɛfidi akyɛ no ɛm ne bibie akɔntɔkɔ aburokyerɛ no yɛ a ne boɔ kaa sɛ akamfoɔ a wɔde som wɔne ne akonnwa kɔtom saadefoɔ wɔbɛfrɛ no akɔwie wɔte aka sɛ ɔkaa sɛ nnipa no nyinaa
Akwabo a nkonwasɛm nso etwae wɔ afempem mmienu ne mmienu ne bosom yɛtɔ so mmienu no ne mu nakua na sɛ bra mu gyina ha mmaka kyerɛ sɛ wɔnyɛ hene wɔ afigya ase ɔkɔtoɔ krataa aba sɛ afigya ase tɔ ɛno nti na meka kyerɛ mo sɛ biribi a mɛrehwɛm sɛ deɛ ɛbɛyɛ asomdwie bɛba hɔ no ɛsɛ mepɛ sɛ ɛbɛsa akɔkonkɔ hɔ ma obiara de akyerɛ ho sɛ kyekyerɛ a meyɛ hene wɔ hɔ afigya ase nkonwasɛm nso etwae wɔ afempem mmienu ne mmienu ne bosom yɛtɔ so dubaako no emu nakua nson akyerɛ mampɔne afigya ase wɔn na wɔn no sɛ bra wo so ɔyare wɔmpɛ no asɛm nyinwie na mampɔne mfa no mmra wɔmyɛnkɔpɛ no ne da a wɔ se ne ho bɛyɛ de wɔmfa no mmra ne yɛmmɔ afigya asefoɔ amanneɛ yɛnhwɛ asɛm no ne yɛnka ne mfiri sɛdeɛ yɛn nyina nim no dagoma asase ɛnka asante asase ho ɔnom osirem ɔm no di ahenneɛ kɛsekɛse na asante so di yɛ deɛ na ɛbaa sɛ dagombafoɔ ahensie ho nti obi ɛka ɔnom hene mogya agu yi ɛma ne yɛ yaayaaya ɛbaa saa no na ɛsɛ aban na osi ntamu na sɛ aban bɛsi ntamu no ɛwɔ sɛ onya sɛbe nnipa animonyamfoɔ ne yɛtitire ma ɔnom ɛgyina nanan mu na ɔnom ka asɛm no na otumfoɔ na aban ne tua baasomfoɔ a ɔnom ka dagoma asase ho asɛm no we all know why we are here. It's about the circumstances that happened in Yenke and the Gabon people. We have had a series of meetings for the last 2 years